Mame, wadaroma udi ankasa pa de sei. Efrem ya abna kwadu. Mame abna kwadu. Onso ka ayuko abusua wo Sekyedumase no. Mpa chawani. Ekire say cheyasefo na efa na say adidie no fie na ewo mu no. Ehwa na mfiri. Se akonwa no cheya akonwa wo. Yakonwa na ankasa no ye nana no awode bae no ye frɛ no na najima. Ohwa ebra poku tintin ekọ ekun wo eye tachiman nkranza ho no no. Na ye nana no no omu kuro no ne efrɛ na Sekye. Ho na wo mti. Na ho no sa kuro no so Sekye ne di. Sa mere no na ye aduana efo na edi ade. Enti eba se wo mo ye santenhene domo a ekun no kotia o ma na wo se ye de o mo ba eye Kumase no. Na aduana ni no aye frɛ na kasrama. Wodi na konwa no ma ne ba odi ojima dina na ejima. A wo ye yukuni. Wo ka tell ne se wodi ene dom no enko Kumase. Na wodi o ye yukuni. Wo kwa nya ade ana na santenhene sebe obeye oden. Obeyi uti afiri. Enti jima no a eye akasrama ban wono ene wode ye nananom edi free eye Sekye edi omo ba Kumase eba na santenhene ho na santenhene eso ombedu ha no ena eye ahenkro hene se menuanom ayokufo de a ene ye mene wo mo ebetena nti yedinkan ekokotena eye ahenkro na ye kire se ye kuro mu ho mema no efira Sekye no enam ayrohudie ne ekun ne ayi ni nti nyame ne nipa anim ne se na omutumi twa kakra pa omutwa nso ane yedidi pa nti ahenkro hene na edu mre bi no akata na asanje na buo no mesrewo me nkrofo na wo mobile na ka nko a ena nana eye ya na samre no eye nyina su hene kan se wo me ha ma omomra sase ni bebre ewo ha wo omomra ti ye koye na ye ni ye na najima no eko no ye so okoto adum dua timpam chokro no enye dumasi o enye odum dum edua dum ti so mo koto odum no na nsuo bi nso da ho nti o mo se bi no mo ye no na o mo se na na ye Sekye ha na ye ntena ase ene Sekyedum ase ti mesra mo sankyerafo enye Sekyedumase da bi da Sekye ha pra ha adum dua no pra se na ye ntena ha yi a eno na Sekyedumase arefo yese wo do nsaka abrewa na na wote adoma nkomasem wei eye Adam nko asem eno oba panyi guso a wo sekyere mu na wo sente mu no akyekyere mo piepie mu apapa mu abo akyedi ama ese koku akohomesika na da bia ye ka kyerem se eye nyansapo kasamfo nyini nko aso wo hwe hanom na akore ba bia amambre nyina no ebesei maka edikade a kyew se eye Sekye na saa odum no eye dum eno so wahu adum dia enti Sekye adum ase Sekyedum ase Sekyedum ase enya sem kotwa akora mame wabɔ me abakwasam no ama mene mahwefo enyina yeni beje pa say we eye education a nsentwofo no titiri yedi ho fo pa e wo ho no no nti mesra mo enye Sekyedum ase da bi da Sekyedum ase na eho no sa kuro Sekyedum ase ne de ye na najima oyukuni ba wono ena wode Sekyedumase kuro no ebae ti na santenhene sania na asam kire no wa wo chichiri kuro na kuro wo enti ekuro ewa ayokofo a ye na najima asefo oba panyin na wo ho na efrɛ na ntibia enti obia ofiri sa afie no mu de wo ye ntibia sini na yesi ye na nanom bae no eye chi asefo no ba bi o mo tena first ye efrɛ ho pramaso enti sa ye na obi ka sa ne ye pramaso fo na yewe a na nanom se ye ntiase se ye nyina ye bae na ye betena pramaso na abusua ni nyina no na bia na obi akọbọ na sese kakra wakosi ne enti ye nyina no ye bae pramaso na ye bepui ti ye do so no na we kọ ha meka wo be kan na no ye ba afie hai obi kan bibi se ye fra bibi fo twetwerefo nana besra ne nso ma sa asam no memfa ntodwa na mafidi kase yesu nipa nyina nte ase ese sebia so sebia nyaado ne ye nipa bia ye ma no ne ho ofepa ye kora ye ho nso ye nye gya ye ho
si wa hu enti no sani ana ye nim no edu emre bi a Otumfuo esuma eye ne nkrofo mo omo de afena kọ eye enkura wo omo no sebe wo omo som santini nyina akọ de na boade e de brɛ no na ya kyerɛ sɛ me na baako na baabi a ɔwɔ no be ma na wo ba bɛgye ayi no no de kan ne sɛ yenim de esi yɛn so me na no e de boebuebu ko fie sɛ be ma no ba no sabio so abɛse ni pose sɛ yo Santihine ni awasumani ono so dia afna kuru oba no wabesi ni wura se me call Sekyedumase se me kwa ye gu mani ase se bio makwa akwa akopɛ ana makoto oba bi mu na ane yesi ye mefa ye mra be se utie ni ye ha pa ma tie pa ma nti yesi ye mefa ye mra se bia so se bia nyaado ye ba ye no de na ye gye ye no ye nya ya kan say yemfa sika puduo say anya san so dia yemfa yemre Kumase enti aja yenya sika no na wo say yefa ye nananom ne ye de wo mo ba eye Kumase enti wo mo ba no na wo mo nam twetwere twetwere hene na wo ho mrehu na wo say bo no na madofo ade ansam na atom to wo mo kan asem nyina na twetwere hene ye den eka na ye boy ya yenya no twetwere hene ni tua ma yen ana wo ye den woni ye nananom etena ho ya ntena ho se nkoa o sabia ware ye nanane ye de etena ho ene ma ye kopie twetwere na nya se ye nkoa ye twetwere ya de hyekan ye nyina ye fi prama so ho na de ba ye nanan sabi wanye gya ne ho na de ba ye no sabi ye nya de ye gye ye atua no ene ma twetwere hene ehu ye no gye ye ti twetwere ho ye tena ho ye nananom me nana afi Appiah ni nuanom nyina ye wo mo ho na edu bra wo mo eye den ayi sa ka no ade free ho no ene wo mo sign wo machi esan ba Sekyedumase te me kai me nana pensan me ma me pensan de o ka kire ne se wo mo ba no ya baba wa ye nana no mewu ho nka se nyina wo mo so aba nti na kra wo kwa ye wo fa binum wo mo da ho twetwere ho te me pa wo cho ye ya ye kopie twetwere ne ye nya nkoa ye nyina ne afiri prama so ye nyina ye ya de hye baako enti se nkyirechire mu bi wo ho a kra ye nana no kra ne ho ne sabe ni ana ye gye ya ye nya na me ye kopie twetwere nanso ene ye nyina ye fi ye wo Sekyedumase mame minu bewie ene de wabo ya Adam nko asem na ensem a wo kan yi a wo kan ya na duru ba bi a ya na de ha adwene se nkyiri ma no mame mo kire nkyiri mai die na daachi bi se muni ho a nkyiri ma no ankoye wo yeraba de eya no kra pa asem we sa wo behwe a wo hwe Sekyedumase Stool affairs ebedu mre bi ya nana no ma no ba ye na ye fie na ye di mema na pa wo hwe wo nsama bebre enti ye nana ba baako eye no no wose owe ene mema me ba ba me entire konyan so na sabe minya mema e wo fie a wo made wonem so sasa bi ukuni ntumi nware ukuni ma ne nyeyi nti na ne kunu ne ye aduane ni ti de ba ye ne se wo ma ne mani bi se wo mo nhwe so edu ba bi no e de nyanfo no ene ye kunsa konya no wo mo de e ma sase mo ye di ye free 1945 ne history e da ho edu mre bi me wo fa no ye sofo presby synod clerk ehia so wo begina bedwam ha e wona na pokuware anim na woto history nyina mo bi kan say ente na asofo nyina di ahensem mesra mo kọ bible mu a neighbors ne nananom ajapade a na eye bobeturo ebra ohene Ahab ka sa wo oje no neighbor ta ka kire ne say me ntumi mfa nananom ajapade emfa mma wo enti mesra mo so obi ho say bi a obi beka say bi a na wo ye asori panya na wo ye sofo mesra bible mu yankopon wa hye yen fa nananom ade a ye di agya ye no yen to ntwene enti asem we ye di 45 ye di 47 ye di wan hwan de twa to kra last one na ye di ye eye opemso ena obu a ya e ma na nantwi a ene wanya ne ba bi kuro ya ye fra ne ntoman na nantwi ode no esi so a mefa ne se be ye mfi aduonu de na nantwi tena so a ene no na nantwi ensi anamu ena edu ho se ye de no ebe enti no ya tintim enam sa asam ninti because abrafo bua e be ye mpre no
ye bua ni nyina so ye bua ma yen ayokofo nanso da bia no ase ye pe na obehu na ase na bibi pese efunya mu enti history ne de ya kyerɛ ni nyina book na ebi wɔ hɔ a obi a open hu sani adacha na de bibi a ya kyerɛ a wo mu ebehunu tini aben so kora ye besa de akoka ho emo tena no obia ye meno ye nananom nyina afa wo mu atiase ba bia wo mu nti efi aseche enkoranza memu bunu memu ani ye de bepue eye asante memu ekopue Sekyedumase oye oyukuni na najima ono na otikyire Sekyedumase man ti Sekyedumase de ayokofo ene di ade mame ye da se pa ene nchirimu ade amai menso me da ase ansapofo onse asane ne madwemba enua no onse pono enyansafo bowia yese obi osa ye badwemba ene hu se de osi bonu asane ti mo bo nyansafo no bowia na ye no ye sane ne badwemba ye da ase pi Ebenezer fireman we do want to be upright. Before we know, before the Babylon now, the Babylon Navy, then I'll do this is the moment I say, or Suli Papa. Or say, I'm going to don't be on the never. C'est ne sont bien au Brésil, on a pas beaucoup de sous. Bien. So pas les sous, on se dit, on me le dit que c'était pas sur lui, papa. Bien. C'est vrai, on te fait, on a deux coups sur nous. Il va aller pas. Bien. On se sent, on se n'y a dit. C'est ça le sens. Vous n'avez pas ça à nous pour ni dire de sous moi. On va s'attendre à nous de dépenser à le faire de nos papas. Bien. C'est le missing crapet. Bien. C'est Subankwa, on a said, oh, je bien, Robaho. Bien. So, for me, the amount of the don't ultimate candidacy. Bien. So, we now know the future amount. Yeah, we'll by one to us house in the soul. So, one of the we don't know what's up. Yeah, see, you wouldn't do that. Yeah. Say, church today, or show me, I was always now we up a brave. Yeah. So, what are the issue? Yeah. John, also for the chance now from which labor about the Dinkuta, who Dinkumo. Confia semina ya na ya che sebe aba adu so ade na nu sisi ya eche o se mo bayi na fa na sesu ya se ne ba na ye mo nyama o pega no edina ho ya o se o ma me o do do ku su ya so no no ya so do chi o se de dey bi de lu etwa so etwa o no apruwa na no wo ye etwa so sabe o ma me no no wo ye etwa also never show that they never pay never no o se wo be de ba do so acho ni so wo sa se de ba ko ne ye no na hwe no mo ni ko no ye ma yeah. Yeah, also, but also, so comment. Every one of them, come on, watch it. Yeah, it's so maybe and you talk. That's it. Come on. Yeah. Was a control is a woman, but so Brazil. There was a man, but in the house. Yeah.
Yeah. Was over from a yes, Mamma, and look myself. Say, yeah. Was over from a yes, Mamma, look myself. Come to you. Sekyedumase and audition that the room for Kunanis Mamma and our power of what was war. If I may yes, Mamma, look myself. Yeah. Sekyedumase, the better the soon, said the father Zulia. Yeah. Yeah, said the local child said. When we say rain fuel, never more fuel. It's also, that's what we're very good. That's a some good contribution. Also, very so alternative. Yeah. Also, some of bra, we did. Or the other salon, also with my yeah. John. John. Somebody goes to look at someone say. Sanchez, I don't put so. I don't want to say. Won't be able to say, let up with animal, Gabby. Yeah, Sanchez, a place. Yeah, someone did. Well, I said, the next day, you was up with Zero. Some pepper and a soup. Don't be. Yeah, it's yeah, said, and you was up for the country with Tayano. Saba Pepper and Lucian Butler. Yeah, that's it. Was a control. Yeah, so look at which a hand time. Yeah, to be you would see there. Yeah, on Pahoma, on prayer, said Yamaway. That will be on prayer. Yeah. On peut dire ce soit ça de quoi pour bien John when you catch you we say also so onesa young also those who know we say and then say the church that on pay John on sait on va se écouter on va se on ça ça doit catch ça on va se le pour also we put the Kujano Appiah, and we never can say you. Yo, so don't catch the one. Boasiako. But then that's a joke. I'm going to say to you. But what I say you like at all. Put to you by the amount you put to the sea. You facility that the so power soon again. So then I hope that it's here. You go sit here and you are getting our children. Or smell the sister, who necessarily will swap a bra. Who put a move in any day, also. So we on Pessoa Bay, number one so. I said, enemy are usually. But I'm not to walk also on bed. No more be blue and not here. I'm still prepared and all doing so. Also, when you consider what's going on, what about the little woman who will die? Sabe do ya to aso. Saturday so on sa. We so ba yet the no so on sa. But yeah, my was why. Na sabe we never can say ne. What's about to sawra. No ma abi to ko no to kwa no to be. Wo fa afilia so a so de ba no. Abi wani. Manager. Sasu no. Be ni ku ada Appiah. But to aso. Say you are so on sa. Pepe. So there will be no catch all. As when I take I don't know show. But I can't remember that show, not about on what's that. You are so no big man. We shall say. I don't take them on to a show. But that's the figure. Certo bom canta que se sei. Me na na djuma odikai. Me na na djuma otoso mienu. Me wo pa me na Antwi Boasiako. Osompa me na no be somo won. Me na Antwi Boasiako na me ba beto aso. Se ma nsomo sompa me tuntam isi.
Arefo Samri akwaye niji sem ewo Manhyia ayimbobo anu anma enye asemketo Sekyedumase asamri wahia no oda ne tro na animanum ya adehye busua worufi oyuko abusua no mu abo anan na wo manya odiadefo amenne wabeso afemo shama na kama emari mfise oyo Otumfuo brempon wono na sese die waso afemo ehya wi a akwaye niji sem yaso ne soro na odi asa ewo Samri samohwa afei na Otumfuo brempon me kire Sekyedumase bɛmɛ tenten gram tuntum kama sa wohwɛ na ɔno ɛna ne tim ɛdron kakra ɛwom wohwɛ nafno ho nso ɛwi ɛwɔ ho nso ɛdron kakra wɔ mu afei ɛna bɛmɛ yi odimonyamfo kama ɔno nso waba bɛtena seɛ na sɛdeɛ amamere ne amane ɛteɛ no oba bɛso afrem na wusɔwie na nanom ka wesire bi ma sibikyerɛ na afei ɔpemso makwan na ase bibi kyerɛ ne wie ɛsoa wo saa wie wɔsoro na wudi dɛ na bɛtena se wie a afei ɛna nanom nso beto santene na wormo aba abechia wo maako ni nyina no eye de ma wakwa aba ne de ama obrusuo anom ne asache okomu de aka kyose waba atenase ade eye osom na wo ba na ade aba besum siketwa enyam ne bi aka opumso Otumfuo sedutu a wotoso mienu ne bi aka santene nyina ene ukuro a ye friend Sekyedumase kura ye kan ye na nka dodo na ye nim se ye kan Sekyedumase na so enne abakwasem ene amamre ne amane amaya tiase amyehu se kuro no saa ye mfre no Sekyedumase demom eye Sekyedumase eno enwa abakwasem ene muhuye se Nyansapo kasamfuni ya bobodna yesane no badwindom kama ede amamwa ya kire mu kama baabia wonu fre na wonu baaye na wonu koto ye se saa dumdua no esi honomo eno nti eno ena wonu nananom ekire mu a we de yenseche ha na yentena hanom eno ena eye Sekyedumase wonu fri ekura ye friend Sekye a eno wo akyemmemu ena wo ne nam ya wo de ba bepie mu e wa asantemantem ha wonu koto se odum no e wo honom no so ena yensenche ha na yentena hanom nti edin eye Sekyedumase se de mate no e wo Nyansapo kasamfeni so Mafoni Now bless now no man bless now man taking in never now man I cannot go about ask come up never no na we not come up if you don't action afei ena opemso kakran wono nso aduru hanom a wo ba na wode ne nse mu duru na basa kese no ede ato obema ononyamfo yi ne nsam na afei wachia no wahye ne den na wode ne din koma kan se waba atenase ema akwaba eba asantemem ema remfi se Sekyedumase akonya se medical aka no eye abrempon akonya odimu ewo asantemantema apa Arefo Samri social akwaye ni se afei ena Sekyedumase ompon onye awo no mo wenya sesia we de enkansuo pra kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsane ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro mantuma ye fe ni din de sei ni din wo ba ma
akola wa no so na se otrimu osuma ense bratam the family ne ho hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame